Asaborani Oma and Mayor Yama, Swasa and Sunny Medis. Our Bassasu would Medis, Mama Oma and Inchina, the Yesu Christu team, and the one by a different Naka Oh, Amen. Yedi Munyam Emerade and Enumri, one quantious from God official, Abajiminu. Say, young Quada Supraye, not of no yet me that I attach a mat me pejayansa. May it me caught me, but me, Tiana Poyanoa. You want to say, I told you. David said, Yen I'm a woman, Beshel Radianam, Yen Yatoya, Wyoming, and into a sack and say, me crash the ratty. Let me more than you know, standing in Krum. And that day, a Ratima to me. Yen should a ratty. Free a pin. I am Tontono. Yes, she did complaining your son, so near at ye. And yet the pain I can say, and yet the pain and Yano Seni, Menumi and Enya. Ye two of ya, Alphanantna Sedako, who are two, or what's yes, and Phoebe Bray, when they say I am Tomia Humobo. Ye may only have fast than I hear my crystal. Maybe I will show ye, maybe I would see ye. And ye come on near comfort by the cassia. Ye comfort by the cassia. I am not to me, rather shelling the enemy. Friendly with young near the and our guardian. Charles, I wonder one and Radeno so I'm sooner and yes. I yan dear, Yana Radeno dear, your best son of da, your best Pejani ding da, your best Canimani yada, your best Tom the da, your best Surani ding da, yes, I say. And I tell you, our home. We are not talking to a young couple. Why am I for young couple? Then Nimmin and she will be me one on the set. Or only more just so robot of a poloswan. As I see, we are not Cassia and Antimanani Monte. Why am I for young couple? So we run, not stop for my day. Young couple on the mass of us. So yes, I said, for no one who you know, that's so sorry. For no one. Oyane lies on every woman. Why are not for young couple? Now he need an authority, so I am Panoa. So the end was so. Yes, I see, I say. Yes, I see, so. And it's your man. As much as a young couple to me. Or your young couple. Jesus. Or your ratty. You are not so long. Shelly the animal. Johnny D. I didn't know my young. Or your young couple. Jesus. Or your young. And what you will, Namia? What's your see? Now, that you buy a see you, Namia. What's your see?
Amen. Minister Comfort Eradi Nyankopon Ochra opi. Amen. Say wa mayafro akọ adom ahengwa nanim ene anwumrei. Anwumrei de nyame ba no aye krado. Nyame sofo nyame difo no. Yes. Aye krado e wo fiduam ha sei. Say wa de Eradi Nyankopon asem ebrel. Oya wo no wa bompae. Na wa hye Nyankopon tumi amana ba ofie ho. Na nsenkyerene ni anwanwade ni adansedie aya wo chefa. Yense ye bre ye bekoye papa enchen. Bishop Albert Sackey Kwapong daddy yamakwaba ene adumri asafo mejo so eburu amen na mopo motisen amena tom ye hoye mamemfa akwenya so na mencha Sompa TV na Sompa Radio Facebook ahwefo ne etiefo ma motie radio ba bibia o hweyen a otie bia ye ma obibia ajo na yenem se obibia mo hoye yes so ya hoye na enkanka ma mecha Cedar our ahwefo ene Cedar our etiefo samre bia mo sai mo mre ne mo daaje yes na mo de follow Cedar our no Yakobo enhiramo amen mre bia nsama meka che mo nsa mo ntintim yes na mamu hihim mo nkoso awadwuma yi mu na yenim sa ye bre erenya kwa
set it for no better na nya kwa yes so ya better no enya kwa sabre dia foul phone no na fro bi na obi so fro bi na logging in elko aya Facebook no so like Sompa page no na share link no na ma afofro so enhwe bi na ontie bi fro bi ka kire ne say Cedar hour for no aba Cedar hour team ni nyina ewo fie ha na enen so waba no pabene so papa say nyankopon be ye nyame ena nwumre na wo so awo hwe ya wo tie wo so aye nyankopon no eba na sabre de na yeba aye Cedar hour no so a de ka kira hwefo ne se fa wo show TV na nim radio ne nchen phone no nchen o documents bi a fatu nchen ho fa to TV nanim radio nanim na emra nyankopon asem eba na ye bompa ye sori awurade no na nyame tumi ebo ewuram bi a yamawa peja na yaboso mpae na nura mo amose mo mra ne madaje tie ye no Cedar hour no sene adanse no ese fa yasem dodo no na edi adanse no yes enti won so obedi adanse ni amen enti mo so amose mo fra mo pesa mo di adanse a mo nyambo ngure mu no ye numbers ni miensa ni nyina ye WhatsApp enti oye voice message de ba ye bebo adanse na ma obi so aye dai ate na ye nyina ya bo ma hye otumfo nyankopon monyam ti mo ana bibi da makoma so how bi nyame aye no ye numbers 3 ni nyina no ofa ye wadanse no voice note mra then I'm said do na mo tie ye wo radio ni nche me bobo so 0557 0557 000 967 and 0557 30 90 80 and no me chat was 0553 53 89 mo se mo fra mo ntimi mo wura mu nyina numbers 3 ni nyina eye Cedar hour numbers no o send no voice message ba ye sabeka na eye adanse no ye bebo ama obi ate na ahye Kristo de animonyam hallelujah amen ena nwumre se wa hu se Cedar hour ya ba ensamba akopa na ye de bra hwefo na etiefo se Hefa na ye janomo nyankopon no wo. Where is the God of our fathers? Die ntia ye bisa sane se nyankopon wo hen na bronsama bo awura nyankopon emafie ebusuamu asafo ahoduo mu enwumamu ese nuama emani pansa yesifom uwo no doso yade no doso esan no doso na wotwi biara de biara asam tutu amanfo nyabia wa hye ye bossa orempa ye orenya ye no se nyankopon no wafa he eno ne ye basida awa no so a ye yisemfo baako na eni ahwefo ni etiefo na ya bobo ho na no na bosomi we de ne bosomi atwam nsema ye ka nyina ya abrabomu akwansidie hindrances of life na obi hwe obi tie ye nioma pi ne su kwan ansososo no ye odo nimdie no nyansa ya ye eno ene ese ene yenko tete atempon no so bebe bi okwan papa no dano na yemfa so na ye benya ahome hallelujah amen ti fonu yo ya onya nyini che nyankopon hu wo mobo na ye hyase se akwansidie ne ye wo honhom akwansidie ena ye san wo honamu akwansidie na honhom akwansidie de ye mfa ye ni hu anso edinya enti ye hyase se nuoma esi nipa kwan wa brabo mu bone e ya akwansidie ne bi sen ye to aso se da ye bone e ya akwansidie ne bi obo ne ha ne na mane a wanya nyina ne nuoma se nyina ye da ye bi ena ye duru abusua se abusua bu wa kofirim se kukuro ya wo tom se kim na onuama soso e de oha ne amane abro ene ye be biotate for na tumuntem na ene de ye be bompaye ofra ne wa bompaye ofra ne wa bompaye na ene ye wa abusua no so abusua edi ni penya no na sene ye se kan no
ɛwɔ Acts chapter 2 verse 40 sɛ asomafoɔ Peter kan no pefe sɛ moma yɛnyi mo mfiri ɛnɛ ma abusua nkontonchi mu deɛ sɛ abusua no bi wɔ hɔ a ɛyɛ abusua nkontonchi ɛno na yɛabobɔ so akɔ nipa yɛfrɛ sɛ Abraham abusua ɛyɛ abosonsomfoɔ abusua a ɔmo wɔ asuogya a ne papa de Tara na ɔwo ma kyɛ sɛ ɔmo som bosom wɔ asuogya na Onyankopɔn kɔ yi ne mfiri sɛ abusua no sɛ wɔanyi ne mfiri mu a nneɛma ɛnkɔ so yɛtoa so kɔ Joseph mu abusua sɛ abusua no yɛ abusua kakraka ɛnso solitia ɛne nkotia ɛna ɛwɔ abusua ne ahoɔ ya sɛ wobɛyɛ yie di a yɛnku to ntwere paso da yɛ papa de a yɛnku na yɛnhwɛ sɛ woda yɛ no ɛbɛbɛmu abusua bɛn mu na woda abusua bɛn mu na wakɔtoɔ yɛsua ma yɛkɔ Jafta abusua sɛ Jafta abusua mu deɛ evi kromo mpanyinfoɔ na abusua mu mpanyinfoɔ nyinaa ekuta adwembɔne yɛtumi pamo nipa ɛyi nipa ɛna abusua bi agye nipa bi nsɛm agyapadeɛ ama abusua no ebi etwa adwo my God ɛno ɛna ɛsɛ abusua bɛ mu na wakɔtɔ yes abusua ni bi wakɔtɔ mu a nipa nyini nkyɛ abusua ni bi wakɔtɔ mu a oyɛ den owuo emu mpanyinfoɔ ni nyinaa sa ɛna owuo no ato nkora no my God abusua bi so kɔtɔ mu a abusua de wo mu nyina sa awaresɛm wɔden abusua be mu na wakɔtɔ Jesus abusua bu ɔso so kɔtɔ mu sɔfo obɛbra yɛ adwuma bi obɛyɛ bia no ɛbɛgye egu abusua bu kɔtɔ mu a utu kwan ekopi obi man so a okɔbrɛ konkrata sɛm wadwuma sɛm my God na yɛ den abusua be mu na wofire wa wo hwa yɛ ɛwɔ obi man so Asia Europe America Australia ne continent bi a wotie yɛn a wohwɛ yɛn ɛno ɛna ɛna nwumere yɛwɔ so na wɔtwe ɛno sinti na ɛyɛ program a yɛato den sɛ my family ɛyɛ God of Possibility Prayer Festival ɛyɛ May edition no May bosom ya wɔyɛ nim no da di kan ne da to so first May ne second May first May ne ya afofi da ɛyɛ holiday ɛno ne yɛsɛ yɛmfa yɛ busu nyinaa bepiem na nipa bi to anamo ba Cedar worship center ha na dodo no edi adanse akɛse wɔn so obetimi edi adanse the program no obetimi ababe opese obeda ha obenya baby ada opese ye hotel na guest house reservation mawa ofra your personal numbers ni nyina na obeye dan ye be buku ye be ye no bekasa na ye dan ya kunyama fefefe ama enti owo bibia opese obisa fa program ye numbers no ofra obetimi bisa wa ba bi pende onim sania esetie enti first May no eye dwumadi abedi nyina ya ade a edi enya wabusuam ene e ba besere Onyankopon se Onyankopon abusua mefirimu ni Awurade homemabo Awurade twitwaje me Awurade gime firimu enti ono ma ono abusua ukro no yire na yetu anamo yenko Facebook no so nchia nipa bese ena enum bi ansane yengura so na enne yemeta telephone ntum enne mepese me ne me team members ya bompa ye mahwefo ne tiefo pi enti yanko Facebook no na yema kakra kwaba sana beaches Japan jina so esuma ne route jina so Joseph Sam jina so Elizabeth menu ejina so Bobo ma Benis Japan so ejina so eye amasewa ejina so set Cedar mensan so ejina so Bishop Facebook wa Ruth Asamoah ene yesom Patrick Chum ene yesom Obapa Olivia Kwapong ene yesom Boatin ya ene yesom Jimama Owusu Efri ene yesom Jennifer Sewa Efia Gospel Abnam Ponsa ene yesom Efia Esieduwa so ene yesom o Facebook wa den
also YouTube no so anyway YouTube no so I hot papa blessing amwane yesom ohima dufi Angelina Prempe Angelina Fuku Frimpong Esther Hega Amwa Portia Osei Adwa Safoa Ernestina Gomez Halasa Bukari Rosina Apia Boache Suzy Danso Rose Apia Rose Ajekum Zenabu Ahmedu Inshuraba Abena Eje ewo YouTube no so Elizabeth Asare Adwa Sewa Safo Samuel Asantua Krobia Presra Amankwa Michael Apia Kubi Tiwa Frimpong Jessica Jemfi ene Daniel Kweku Safo ewo YouTube no so a enanumre omone yesom denden Yakopon shramo pi mo like Sompa page no na mo share link no na mo fa mo comments somra na send Daniel chapter 12 verse 3 na kano Onyakopon be shramo na obeye mo kese ene me pese ya bompa ya kakra se wura kuhie na ye mie ye twere se no ko James chapter 5 verse 13 James chapter 5 verse 13 to 16 yenti nyame asem ne fa monpai James chapter 5 verse 13 to 16 yenti nyame asem Osena mumu bi hu amane ose mumu bi hu na amane mane mompaye obibo atone yem ana atone yem mane nto ayeye dum mane nto ayeye mumu bi yare ana mane mfra asafo no mpanimfo mane mfra asafo no mpanimfo na mo ne sompaye na wonsra no ngo awrade dimu na gidie mpaye bo beje oyarefo no nkwa na awrade ba ma ne so na sa waye boni bia ode beche no awrade de beche no amen monke kama ho fonso ankyerɛkyerɛ mo ho na munyi mpa ya mema mo ho na wasamo yade unipa trene ade sra mu ya din no tumi ye enuama bebre no gidie ni mpa mu odin enanwumre no ebetimi aye adwuma bebre ena me pese ye bompa ye mienu pa mi wie pa mi bietatefo na tum na ena ya bompa ya madodro no pipi o se ye mu bi buato ni yema onto nwum na ye mu bi wa mane hunu mu de a wo ha mu de a o se bompa ka se awrade Yesu ena nwumre metie wasem o se ye wo ha mu a ye bompa ye ena nwumre wo ha mu enti awrade enti mene nwumre ahomachen awie midweek awrade tie mene awrade kaime mano ma wade no ma pomode no juma semno ka semno awrade kaime awrade na bompa
Jesus Christ. Kasaurade. Me jina Acts chapter 2 so. Acts chapter 2 verse 40 so. Verse 40 so. Me mama ho kwan. Say me mama ho kwan. Say Jimmy. Jimmy Juma. Jimmy Shebre. Ma tene ya brabo ma pomo den ma juma sem me krata sem suku sem efra busia kontotwe no mo bia edie busia ni nya adie bia ma busia no mo akota ra Jimmy frimo Jimmy frimo say ya we want on the ball Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Amen. And na eye midweek. And na ye okuada. Yes. And na ye brother. And na ye brother. Yes. Ye bompire apegya na aka no ahye Awurade nsa. Yes, Lord. Yes, Awurade se na wotwi Awurade nkaye. Na wotwi nyame nya ye mobruhu ade. Yes, Lord. Ochina na ya wura midweek no. Yes. Ya ka che Awurade se na wotwi ade bi esese Awurade de dom ye. My God. Ode dom ye ma. Ye juma no. Ode dom ye, ode boa ye. Appointment bi a wo ye nim. Na wotwi nyame kaye. Yes, Lord. Ade boni bi a wo na wotwi nyame to mu ja nyame peguma ye.
wo yesu demu bia wa no bompa pray Awurade yɛ bompa yɛ tada mo nyina so na wo twina so sa fa so radio stop wa awa na wo twina mo tre wa ba se no awa so to mo wa se wo Jesus Christ. Yankopon Shropi. Amen. Sir, and then you may so follow Cedar hour. Na ya bompire. Yes. Na yedi na watch no esha radensa. Yes, sir, radensa bushia ye frimono. E raden kaye. Se no okai Abraham so won a bushia no. Ba bibi owo bia na ebra so se me bie tetefon no etum. Na empaibo biara opese ene. So many me team ye no bono obefre na ye no abo sane no amanfo di dance ye e wo Cedar hour no so no wo so erade bedomo adanse ni bi Nyankopon bedu adanse ni bi me bompa ya ma se enanwumre yi wa o follow Cedar hour wa o space no so mo YouTube mo Facebook mo radio TV me bompa mo se Awurade a oje Abraham efra busu abone no mo Awurade onye umfra busu abone no mo amen ebusu aware sem no Awurade nkai wo amen on kai wo ma amen yade no Awurade nsa wo yade on sa wo ma yade amen Awurade mfa ne san kan amen adwuma sem no adwuma sem eya je so amen wo ho adwuma sem no Awurade nkai mo amen Awurade mama adwuma sem nye ye amen Awurade ma wade sem nye ye amen apam bia wo fie ho Awurade tumi nye mo frimo amen Awurade mo brohunu nye mo frimo amen mo amu akwantuo mo obi man so mo krata sem mo ware sem musika sem Awurade abasa no ntomo so amen Awurade abasa no ntomo so amen Awurade oye senkyere ni Nyankopon ye dawa koma so Awurade nyama amen ka amen ka sepa amen mo Facebook ni YouTube ni na mo type amen sabre de MCR mo mfa ye numbers no ento screen anymore mo share YouTube mo tie radio there me bobo number no 0557 0557 000 967 and 0553 53 89 also offer ya ma we feed na emra for mama for frefo. Praise God. Hallelujah.
Sometimes me be Evelyn, me kasa. Udini baby o kasa from ma oneso kakra mai. Me kasa me be Evelyn, me kasa free tech. Evelyn Tech. Me kasa me be the show. Me be the show was me say ready to obi ho ni mobo. Your friend Obana saying Alexander was saying. Erade baby bia or say wo bia Alexandra. Me bompa erado se ka obi nyansa ye mi so erade ma ne nyansa ne ngosra di twere exam sa ye twa wo yesu de ma pabi wo bihwe ma enka no wo yesu de mo amen. Amen. Praise God. Oba pa oba ma oneso oni ne baby okasa free. Praise God. Ojira so and tone Kaufia. Praise God. Hallelujah. Papa me pacho me pata dia kama mbo. Papa me pacho me mufile ni ya wada me de ko hospital ko doctor so don tell me. Fa onsa to so. Awrade oni ye yare safo. Psalm 107 verse 20 also suma wasem kosaya de wa France ni nufu ade bi abedem obonefo ne hyehyeye besra yare sama amen rade saw yade wo yesu abeta rade man hurumu nyansa ni dia e de trezamsa ye twa wo yesu de ba pa bi wo fio se ye ma onya na watimi akoye medicine a opa me twam fio so amen Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na opesa rade nyama nwumre. Papa chefo ma bana me kasa so tutiba. Ma bra hwe for the tiefo ti dia na yema opa ma. Me start se me dine ho join ida wana rade ashani makope bia se me se wale se on kwari papa ma. Me no bom pa ewa putudwa ho ewrade se ohye nwuma papa se a o de kwawie ye papa nyame ngosre nimu aw ya ho de kama nyame ma wadanse amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na opesa rade yema nwumre. Me di mama Elizabeth me kasa free saase. Ye ti kun bo ya obia nko school. Ana me fie ho so saa. Enti se o mano na ekọ ana se ho na ekọ. What's it? Se ho na ekọ school no se so pese rade bo ana na wa na okọ school no. Me mane ko. Mo me no bompai. Rade wa from mama Lizzy. Ose na fie o papa busuem o mama busuem school ni ho. Na ne mano Rade me de mano do sukọ wo Yesu mo chi. Amen. Rade nyi wo mu firi sa busua pam no mo. Sa no me da busua o mano be kọ na mo be twere o mo be twa wo Yesu dem. Amen. Praise God. Praise God. O dene baby okasa fro na dia na opase na obo ho pae. So me kasa sino. Kasa bon pae mama ma. Ni mo fomo dene. Awrade wa funa ma ap emma ene maame apomoden. Ayare sayo ma aduane. Mama nyame ayare san toso. Amen. Ma so onyame kai won no bie kwan ma won. Amen. Praise God. Dia no pesa rade nyama won kransa ho mame. Ye tie wo mame. Man tie ho. De wa frefrem kransa no erade ma wa koma so de merem na ma wa dance. Amen. Praise God. Hallelujah. Obama oneso odene baby okasa fro na dia no pesa rade yama. Me pacho me confesso a chama ko foja FM Hana. Me pacho suma to buta ko to chenu bi nyam pai bo se ya ko po mama na wale. Me sanga me kichi me pen pai bo se na wale no ai na manti. En na me
awurade so obama ye de yakoma pe awurade nye wo firi sa abusua kontojum no oma wadanse hana wo Yesu demo amen praise God. Kanti ka odine baby okasa free na dia na opesa awurade nyama Azu ka free alaga dia anche fe bi wusu eje wusu ye tie o papa Therefore, maybe I better bomb na me emra se wale na jadi minya bia na ko bia ndi se bomb na me na yo obenya bia na bone fo no de ne nsa asan awurem awurade man biom awurade me Genesis chapter 2 so verse 18 so awurade wo na wo hyehyɛ awade wakoa owu so ba bibia ne ho kan ni wo bia awurade twene ma no amen apam bi wabusua no ma awurade yi ne firi mu o Yesu mana awade mu adanse amen praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na de na opesa awurade nyankopon yama Okay, me find them kasa free teaching brigade. Bifacho ya wa for jima. Meno yare. Siri na me okoko so nsame yare. awurade me soma wasam ko tachiman wa fena oso hia destiny helper shebre mu aboafo awurade twe bi ma no amen wase ne ba yare awurade ayare san tawba no so wo Yesu demo amen praise God. Hallelujah papa kanti ka odine baby okasa fro na dia na opesa awurade yama Sompa Come FM. on, me did akusi asafi dungo mo eja kwesi dia na opesa ye no mo ho bae papa da ma ejuma mi sia no you see my tools box am me di me tools eguma me di coffee shop papa me sala da ma mo bon pa ma na tools am di coffee shop ya me nyama dom na me ni ejuma kese ya bo ebusia kontochi empa boma customers no ba na e bana emba mo so mo to ba ti mi ko na me tra ta esma me yere abi asini sisi papa umbo ya mpabu na netisi yale no ntimi nkoman me suma awurade asem ba dunkwa ho awurade ayare san to oyire so amen sisi yade ntunyira amen wa djuma no yade hya awurade nsa awurade se yensa na djuma so na obehira yensa na djuma so na awurade be mana ye wa djuma na awurade mpege adjuma no awurade ntere adjuma no mu awurade hwedom emra wa adjuma no mu amen praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na de na opesa awurade yama Fato me kasa Clinton so de mpesa awurade ye fe ma bra kwa du. Ye mpesa awurade yama me se me yale me baba akonso ntia fo nani. Ena me baba akonso betwe wasi ye fe na diwa. awurade me bompa de wafuna eba onim ontonso one ne ba yade bi etete won yame ayare san tom so amen yade no ntunyira amen e bompa de oba betwere wasi ne hye nsa o se ka obi nyansa ye mi se awurade mesre nyansa ne ngosra ye de twere exams ayi twama no wo Yesu temo amen praise God. Hallelujah. Mama odene baby okasa fro na de na opesa awurade yama if you take time do it a coach Sompa so me sit you when I so the bushroom over soon you pesa baba the train baba the train and you picture there's a month awurade me suma wasem ko tachiman wafuna ose bushia no mo den odi awurade achi a obre me bompa sa ayare san towo so yade bi etetu entunyira afa me de wo no ma na bushia ne she Kristo mojem wade ye bia enye ye wo Yesu demo amen praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro no de na opesa awurade yama wa na anwumre it mental count tema metio mame una yali be fiengo chini ya sasa mapia bre no bonfire awurade me suma wasem ko tema amen
wafana ne kuru yade bia edi ne nya yade nkonua no empapa mfire no so amen awurade sɛ ayaresa ɛyɛ ɔmaduane mesra ayaresa ma ukuru o Yesu demo amen amen praise God. Hello. Mention ho twen ho frɛ fidie no ho ma me Daddy. Odene baby o ka se fro. Pato me. E fẹ́ me first. Me ha me pa me beda me follow mu. Adano me free one umba ni dene me bompa me ni ha me ya pa wo Cedar me ni ha me. Me just so our ready show sa. Nyam pa ibo. Na first take as free him. Ngato ka kase fika kwa takwa. Mate. Awurade me suma wasam kotakwa wafran first say nani ha. Jesus. Nyamo ye yare safo. Wa yare sam top first so. Amen. And the yade no tunyira. Amen. O se de maso yade. Awurade na che say yade tete abusia no. Nyame yare sam tofi ho. Yes Lord. Nyame yare sam to man so. Amen. E pa yare sam o ba. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odine baby o ka se fro na dia no person na dia ma. Me kan se fro takwa. Anu ma kukum. Mo. So ko memba ina bu walamu. Me no. Me ma me yan walamu ana me ma me so onya mo kan te me stress mo mbompa mam. Awurade me suma wasem kotakwa. Yes. Awurade na o hihya awade. Yes Lord. Afan bi ade abusua ne nya. Yes Lord. A ono ma nyina o ma wade. Awurade mia wade kwan ma wo ma. Amen. Afan bi ade o ma na wade so ne ma wade so no sa pam na empai. Sa konua ne emfru won so. Jesus. Hwe awade ma won. Afi o ma me so oni ahomeka ne ho dodo no. Nyame ayare sa nto no so. Amen. So demo amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Can't you count Odine baby o ka se free na dia na opese Awurade yama. Actually, your friend me Khalifa because I'm free boy man. Papa me too. The jam ma a share Awurade and say almost krum any ma pomo dey just share Awurade say. Awurade me suma wasan ko bo ama. Wa ko asan na pomo dey. Awurade ayare san to so. Amen. Nyame ayare san to so. Amen. O masuku nsem so Awurade abasa no tonkura no so. Awurade mi o ma adwuma mo hungoma. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Odene baby o ka se fro na dia na opese Awurade yama. Papa mpacho me se Marcos mukase fi bantima. Hallelujah, Papa. Me ti o pa kasa mame. Mami akos ka. Papa mpacho me de Menti o ho kasa yeti pa. Papa me mpacho me be tre wesi. The friend melody. Papa me hiam pa ebo. Mate me no bompa. Awurade me suma wasem ko bantama. Baby bia melody wo biara. Yes Lord. Awurade man wo sra ne nyansa de twere zamsa yetwa. Amen. Yesu demo amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can't you count Odine baby o ka se free na dia na opese Awurade yama enanwumre. Kase frame no su. Papa me ti o. Frame kwasiansa kase frame no su. Ana ja kwese kasa. Mire ni ma. Nyamuka. Nyani musumi nyamuka. Abibi hami koko yariye. Yariye. Sara mi mami yang senso ya droba fo. Ni sempa ibo. Awurade me suma wasem ko wako anche. Ose yade tete no. Yes. Ayare saya wa Awurade wo de a. Yes Lord. Awurade ose o man tampiam no de saya yarewa. Said o kana Isaiah chapter 53 no. Ya me ayare san to so. Amen. O ma adwuma sem. Awurade miebie kwan ma won. Awurade mamu adanse wo fi ho. Amen. Amen. Praise God. Isaiah chapter 53. Hello. Papa twe ho firi wa fidie no ho. Hello. Twe ho firi wa fidie no ho. Already twe ho firi wa fidie no. Ma men fa foforo. Mesra sa ofra na wa twe ho afiri fidie no ho. Enya sa
Okay, sir. Hello, Papa, me Sompa, I'm a year, no, madam, and I'm a mammy and some work with me. But you know, Cassa free, mammy. I just say, okay, sir, free. But because if you were sorry, if I'm walking. Matter. A jambo ako omambi ensa omako di obi man so. Jesus. Me bon pa se be bibi owo biara onyame onkai won. Amen. Se onyankopon di Jacob echi ko hira no e wa kwantuma Awurade nya o man sa. Won so so wakoma so de Awurade nya ma Awurade mama dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udene baby okase fro. Me kasa fro atina kuro meje so. Ebrame ma. Dia no pesa Awurade nya ma me. Me pa cho me ba kwa tisem. Afi so me ma ware, me akasa ma ware, afi yare so titi. Nyam pa papa. Matima me. Awurade wa France na wade sem. Jesus. Ne ma wade sem. Yes. Na yare so tete. Awurade utumi mbowura fi ho. Amen. Awurade mbawmo aware mu adanse. Yes Lord. Sawa France yade. Jesus. Mana yare saso adanse. O Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okase fro kantika. Lere kwaku me kasa fro jachi. Eja kwaku yampa boy ni yale edimiya. Me no bompai. Awurade ma wayare san towa kwaku so. Eni yade bia yede Yesu moja flash wene no so. Amen. Wene no enna ho. Yes. Eni yade ne entunyira Yesu demo. Amen. Amen. Where the last caller na your fan. Praise God. Hallelujah. Odene baby okase friend na dia no person Awurade yema. The cassette so am me de ma me nyako. Me na ba ko betwe ye friend ya friend no. Lizi wa ba betwe. But me no bompa Awurade me suma wasem ko baby bia ababawa Elizabeth wo. Yes. Exam so ba betwe me de share Awurade nsa. Amen. Man nyansa ne wo sra de twa exam sa yetwa wo Yesu demo. Amen. Amen. Mesrese mo amofre nyina ye ntime mfa wo fi ha biom. Ya de mre na ye adwuma nti ye besrese me sign out na ma frɛ me ne me team no ye no ebebom pai. Sabre owo bibia o pesa me boso mpan mawa na wa peja na me no abompai wonsuo o documents bia na me no mompai. Erade obibiara wa peja ni nsuo me shenya me tumi Jesus me shenya me ahoden sensuo yi enani Yesu moja. Amen. Enani senchire ni nsuo. Amen. Enani ayare sensuo. Amen. De odin nsuo yi beye biara Awurade ma wa dance. Amen. Documents bia wa peja me friend nya me dance eguso. Jesus. Documents biara o phone o picture document o CV me friend nya me tumi se mowuram nya me ma wa dance wo Yesu demo James so say amen. Amen. Nya me shira o pi se o say o mra o di tie yen. Samre de MCR o de ayi photo yi beto so na etimi aboa me. O de photo no beto so MCR we de eye kwapon abusua e wo sunyane e de awerɛhoɔ esi abusua no se won papa wa de nyina opanyi Mr. Joseph Kwapong adodo no afrɛ no Beza aka Beza anase JK onyankopɔn abefa no kɔ na homechie mu ɔte ase no onyamfinhia poli eduwɔtwe nsia na abusua yɛ sɛ efiada di enim yi a ɛyɛ sunya ne kɔtɔ krum a ɛbɛ ɛyɛ baby bi ɔmo bɛyɛ no ɛyɛ the background so hɔ ɛna ɔmo bɛyɛ no ɛyɛ anɔpa 10 o'clock ekosi enwumere 5 o'clock enti abusua sɛ mo nhyɛ no so na kɔno a kɔbɛba JK a kɔbɛba Beza kɔbɛba enti mo nhyɛ no so sɛ efiada yi mo mbɛgya abusua na yɛni na ɔtwe da no ɛyɛ yɛ koja nyame hyira mo sɛ na mo sɛ mo mmerɛ na mo adagye a mo de hwɛ yɛn na mo tie ɔkyerɛ same time yɛbɛba sabre de yɛ sane out ama the apostle continuation for I take over. Have a good night. Bye bye. We are so
Onu timbi epue. Opue ya wampue ni kwao. Odi